Oheneni. Brian. Obia man here ntra Ghana. So dey ujja ho sa. Ntra Ghana. Oheneni no we fa na kwa. Bra he. Oba no so e wo so onya ahomka o. Tie. Anaju awo ne adi. Bra e wo mo obeba abechia no. Oba behwe ne ma no. Nananom bubu bebi wasante mem to ho keka ntam bi to ho. Ye busa se adan no mo kan sa asem ne to why na nyina no. Ye di adwuma BBC. Ndi na nananom bi o mo kan sa asem ne to ho. Enti ya kan tam sa de we die ye moso e wasante mem. Wo boso a no mo de akai wo mo ya. Kutwa bi adam sire mu a me hu a ne matimi trase ne me hu a ne makai me yawo. Obi baka say bi oba bi tie ona a wono de ko ye oba papa ai unua ba bi akoka e de abeka yesi amfo e ne kire ne toaso e di trase bosome so oba ma ne ho e wo mu abosome nwotwe a no aba to opa nka wo ware bi wo ha na de wo peno no because unua ba bi ade wakoe na America no ya me fa nko na zo goku bi ba be ma ade abra ye dangerous e wo wiase ne so oba be nyinsen obekwa wo so ma no wo de ai yesi me wo be ma eyade aye hu e wo wiase ade dangerous ai because be ma na wa wo no maami a wo ba no but na japade e be yira se nyame anya na dom no ani oba wo suro no awurade a awo na wakwo no de ne kwakoto chacha no onya fa so bi amfiri ese be ma no be ese me ma wa ya generation no ayaba no adwene na se yenye because nye wo don ye de ware ye peniema ye tuyefo wubu a na mabu eno na wo so na brochire de emra ne boa manti emema nia na ntuo ene wo magina so enti twa no pam no he mo amu America mo amu Canada mo amu Australia mo amu Germany mo memma ne ntena ha so wa kukudo so be ware bi ama na tena sede a enye sai ho se de na ne reverend ka sai ye wo ma bebre wo abrochi abra wo mo wo pepa e pa ware papa ware na nya mobo ti enyina ti abrochire be ma ne be yi bola be ma ne be gina kecha yitwi kuku ha de ye nyina ayo wo ye ne wo yiska o me so me ye adwuma ni bio tututu ye kodru abrochire a na ye culture and values yira ya dani abrofo so busan where are you cry how are you o man kro enso adani bronyini because wa better system no e wo ho enti mema nia no be ma betumi ase kotu baako e wo London de anantia ne nansen futuro esokodi nkonkonsa na wo de ye japade e wo fie se de bi oni oba no be ba wa last hour ni be ba no so no oba na ja no na wata je ni nyina ya ji ni nyina ma no ni abonesi abonten ebi madanu adani homeless etete bi ya basa ni maame ne nuanu kranti ne nka bi obi wa 4 years kra na busu afonte ne kada awade enti ya tuno pa maame papa mo wale wo samuso mbeba be wale wo Ghana so a mo mo ntrantena ha wo ba no otena no ha no waduru ni menopause no ntimi a wonyai no pa bi wa ha ya ai mo ba kasa me so maka